family gathering in this part of the country is London. It's the official New Year party with all families. The Love FM family party in the park. It's that moment mom, dad, grannies, cousins, siblings, and the entire family comes together to eat, drink, laugh, and make merry. We will fraternize, make new family friends, and tighten the bond with existing ones. The kiddie corner will have available all the playing equipment the kids love. And at the adult corner, share. You can't resist the live band fever as we dish you with non-stop great tunes from the best live band in town. The family games will be more competitive this time with loads of prizes to be won. So daddies, get ready for draft chairs, tag of love, etc. Whilst mummies prepare for the dance battle. Rate is a cool 50 Ghana cedis for a family of 5. Date is 1st January 2020 at the new Ratri Park from 9 a.m. sharp. Race call 0542 545947. The Love FM New Year family party in the park. Family time, fun time. The biggest family gathering in this part of the country is London. It's the official New Year party with all families. The Love FM family party in the park. It's that moment mom, dad, grannies, cousins, siblings, and the entire family comes together to eat, drink, laugh, and make merry. We will fraternize, make new family friends, and tighten the bond with existing ones. The kiddie corner will have available all the playing equipment the kids love. And at the adult corner, share. You can't resist the live band fever as we dish you with non-stop great tunes from the best live band in town. The family games will be more competitive this time with loads of prizes to be won. So daddies, get ready for draft chairs, tag of love, etc. Whilst mummies prepare for the dance battle. Rate is a cool 50 Ghana cedis for a family of 5. Date is 1st January 2020 at the new Ratri Park from 9 a.m. sharp. Race call 0542 545947. The Love FM New Year family party in the park. Family time, fun time. Jinam pabuaso na mesi debi enne de meba beka de nyame aye wo faith wo pataken for asye no edoso edi meso yade bia da wo so aye ni guase spraw ata na wo di atade aseso ehwa na wo di ntuma tete so obi hu no meso te be se fidie ni mboko na fidie ni nse enupa ya mfama na wo so de wo hu fi yade ni guase yade bia mu no kuma se ni makokọ be ni edi adwuma baabi bia wo wutie me se wo firi bra afom patam na eba ana baabi ani na eba dia se wo se siso for line wo si wa obenya ka eba hima kokobe mo fi mampon ene wo fe so ba ne de mo nsa ne so se mo be si wo so run about e hon so benya ka edu baba so for line udu so for line obenya ye wo ka mo wo kro mo ne de pampa so anaji run about ka ejina ho eba hima kokobe sanso na mo fi kononwo ba ne de tag junction so ubenya ka eba ahenema kokobe mo fi bakwa ye ba ne de ubesi wa ahenema kokobe wa wonkoke krom wunya si 18 wo mo fi ba bia mebebo ye nyina mo ba catcher driver ne se wonsi wa ahenema kokobe 18 mu wunya si 18 mu na wo de cross kwan no fitafo bi wo ho busa wo mo se wo ba clinic na e wo so fufie wo no wo mo abekire ye ni achi edi yare bia da wo so a etete wo no mesa wo bossa bla na enkoto dwom ne enkasemu yare de sa wo sa me ho a na minim ba bia de beko wo ko western region wo ko du pristia busa ko bogoso ne ko busa ko manso amemfi ne ko busa ko alibo ne ko busa ko aziama ne ko busa ko divoire fo ne ba alibo ya hwe mo no wo be so fo maame wo nura nkasa e di masasa se wo tie me pa na wo nkasa mu hawde a mesra wo sa na wo twi mu to na mo bla faith for asoye kuma sa hima kokobi ne edi adwuma ya bla ne di numbers ne etudwa mesra wo se fa number no na wonya number na wontimi
ne nyina enkosi baby bone MTN line is 0244 58 38 59 0244 58 38 59 Tigo line is 0275 96 94 14 0275 96 94 14 Eye faith wo mopata clinic ahinema kokobi etimo ene yedi adwuma kofi am kwai yo me da sisabre yem fanchi aso nkoma tiefo na ema tiefo afinhia pa afi no nyame adom isi January no nim se enkoda afi akwa betuye na in fact ensam no edoso na yenna sof maame nso ase bebrebe se brunya we no ma brunya ne brunya onse brunya bibi o ha brunya no bu so se brunya we brunya kra to se brunya we pass of my na brunya so ye brunya oh yes papa bi bo nbo ti krumbe ya dan so no butum anti so ma brunya ne brunya ma ne brunya nti in fact nyame adom bibia akoso kama yenso yatumi enya ahoden e dia betra fidie so na ye na odifo nso ase odifo nso ye adwuma anyo no a so for me baby oboku bia no so de mpaibo techi nti wo aba be sa ho yade ho no nyame awadom otubo ba ko akum no ma mi no firi se de ehu mu yade no odifo hwesa na so for me nso de edu aka ho na mu de no na chese bibia atoto yi enti yemfa ntia so nkomo odifo ye da tiefo nyina nso ase na yade a yesa na doctor aka no bibebe no eno kwasem yeye na yade amanfo di ho adanse nso ne ye kan ti ne yesi yade kwankro no na yesa yade no de chinchina bekane ne yesi ye kwankro fi se na edu mai ene feti ya be pie kumase echese yehu yade na ye be mu odua ama yade na se etu na ye ho no de djuma edie ni ye afidie ne yedi adwuma afidie ne yedi adwuma no oba o meka wo yade ye ho na doctor ebe fifi woni ate ahwe wonsem ebe ka se mogya ni ho enye saa ne tie oba afidie no na echeki dipadua no ti wo ankasa wo do yade ba na de o ka ho do ba ye no obi ankasa afidie na be cheki nipadua no e cheki 36 organs ehu yade wo nipadua no ma afidie na chire nu pa ye mfa mo ntu yade na se ndi ho no de oba onyirae obu ana ne yade no ode ko ba bi a onfiri ho no o pia friends maami kama pa se oba kama se na wonya hepatitis B oba no se na edamanfo ne ho no de wan kata kra hwe hu uji no no ko tafre eno anu bu na ho ato ndi de America ne se ya buatiefo bebebe obi ho ya asoden wo bebebe so yade no na asoden sa be kan ho every say ase bodero no dada yesi afi mu kra afi January no ya bo hu dawura apepim sabe o sa de yade na be wura afia yekotimi isi aka be 2 days na afia ko ne wie yade na wo de che January ase no sabe yade nda so ho da bia nso be tre fidie so kan wo te yenka still na o ma yesi de fidie no be da so kwabra be hwe ni padua ni mu ya ka ndi America ne say na ye kase ade chia ya sign the free screen ni ekoso e ma fini ko ne wie wo de china no bra be twato bra be hwe wo ni padua na afi wudi ko si afi fufuru ni mu ne hu de hawo wo ni padua ni mu on say da bia na ye ka emema no enamu yade ne hawo na da bia meka be me bi wo ha ase no ho de wompoma e ma ya na akora ni di no wadanse madam fu bi na ya ka no nim on say be ma no ho de no e ma ya no ko omuko anu ma di mu wadanse ya kire omunamfo no ai be me ya makofa no padi in fact sisi padi we de mintimi hu we ye kama no ho den on so di adanse e ma no so de ya ho ya no no so obomo ya na ju so de bo twitwi be ma na we ba ho so na ma ya na mfofo be 5 ni nyina wa fa ni nyina titi na ho de enti se wo no nya ho de a wo be nante akọ ba akọ na odifo woje perifo di unse ba perifo ebu yi nyina enokre oh yeah enokre ba ku fa be ma se be ma edidi ni ntini ho ka ba cho unimu ntini Brad, do you know ntini ni ntini hu vida se dia monfu se di tete me ma me odidi atebo so ko hu ntintini se bravo kwasi na dem na yemi I say oh go fast ma bro ko hu ntintini se
Omo mo friend dia so de to so. Enti wo mo ntimu anya dia obedi dina so babre obeyi ska nko hwe aduan ko ma obi twia ma wo bro nya ya amanfo no mu yenu mu pie di nkomo kama no ntimi obi kura ho na anwume wo kofi ayi na dwendwen fi se okono obedi didi na emum di obedi adam ebe de ama no enu nti to be pim oh fit obi bedi adanse o si bro nya wodi bro nya pa fi se na stomach ulcer na wo no so no in fact wotimi didi afi o si efi se ya de no ba no so no emfie bebebe ni na emum afi we pa na otimi nsa ampa se aduane ye de o si aduane ko to ne yema otimi bu fa so saa wo hu de onye ensuo ko ne yema na ya asem aduane kitu bibi di mu so na ya asem ka se Christmas dura enkwan yo mu ye bia no meko wo mu di bia wontimi fa bin kana na so afi we de ye wo se dura ofanti wadi enkwan ankasa nso wonya yaw bia wo otimi da kama ti adanse ye ko so adanse ye ko so papa enti de America ne say wo ulcer stomach ulcer na onso obi ho ane ulcer no abrante nso na amana yesa akokora enti wuhu na mami bi se one ne lady bi one ne kunu nam ombusa na so papa se ulcer na am o papa na nyina asene no enti wo hwi a wo no yire na mpa hwi a obeka se obama mfie bi wura be ho enti ulcer no ba so a utimu se wo sha atare kora na motom kwa eda wo motom no utimu se entwai babe pim wa hene mako bi 18 eho ne sa ya di to ase eho ene ma enu nketo ma otafre se enu nketo na yemfie nsanso media 3 gu enum no ensanche ne ye no de ma abrotiefo no ni gi eho pa kese pa no so obi ya otu kwa abrotima mu de wakoso okobo brenti omu ye adwumaden ti de bi omu hie nura ebe mu ho ye den ade bi obetumi asori akọ adwuma ti na abrotiefo de bi omu fraji nuro ni bi no babe pim ne be sa wo ye de to ase fa number no na fra yin number edi di adwuma no 0244 58 38 59 0244 58 38 59 and na Tigo line no say 0275 96 94 14 0275 96 94 14 wa hene mo kobi obi wa no firi nkokọ na ebasi wota gyanchi obenya ka be simadu numa na adu nu abedu ufiri sunya so na eba si osofula obenya ka simadu nu adu honum obeka kroma si opampa so obenya ka jiro about ka ho ufiri oboasen so na eba udu ahene mo kobi so besi o 18 eho ene ayare sefi ayesa yade ituase babe pim yada asipi every go bisu aneko eye so mama gloria eho anymore yamu afisi apa afi come to ya afisi se ne atinkwam na bibia so eye kama na bibia ni nyana nyame hira mo pa hirafo sana mudini mo honam se no nyame gusu ye den hira mo dan na ye ba moje ye feso mo bo ye dwuma ne hu dewro e ma mansan ete e ba ye fie nyame hira mo pa sana doctors aka ni nyina no uba faith mo party clinica yare bia e ha wo ni pedua no mu no ye hu ni etimi asa ni ama wadura obeno ma bibia ebe ye kama uba be she fidie ne mu fidie na edi dwuma no eno na etwa yare no adekonta yare na eden aba ene eduane esa wudi eduane enye sa wo ye den wudi ni nyina ya kyerɛ ma wo koye a obi oba ya kura o se obeye hwehwemu no on de wanje aduro but advice na ye de man no okoye ye no hu se bibia da na kwaso no no ba baji nduro no moye no no moye so da dance den aba indi se ma me papa me sister me nua bema utie ya Faith mo party clinic ya rebia e ha wo ni pedua no no wo de ba ya so ye hwa ye bebo e ma bibia ye kama obi wo hwa be ma o se ne nkwambo no wo fom pa be ba bi ba ye che se wa woda into ne no nim se ne ho ode ne ye na fault ne e wo no ko hye fidie no ba ye no ne za fault ni fi be ma ne pa ye ye hwehwemu ye ma ne dro ko no mo ye che se endi we kura ne ye ne e ho adane ne se na fault ni fi na mo de hye oba no iti be ma wo ho Wa usa wawoda na one oba bi so akotena yinsan ne mba be hye fidie ni mu ni yen check emaw yen hu ade a ekoso oni pedue ni mu amasa problem ni aba ebi kura ye be ko akohwe na olase ana ade wo ye no olase ana olase akogusu akowo amnasa ni hu oduro na ye mo oduro mafofra sa a generate aba na wasa wo na wanya anije iti e be so etifo say na what treat dey ato ye free screening ba na be hwehwe ni pedue ni mu de e ha wo
video mu ahu sa de we de ha me pa obu na ya ron kan chiro bia because obi so ga chob nipa di bed e kwa kwato abonte wo de bra faith mo party clinic wo be say video mi ye hu ya re na e kwaso na ya ya nkan chiro bia ye be ma wunduo e na amposa e ka no e bo ya re no kwa hu se e wo nipadwam ba edro na wo nom na e be de e be yi ya re ni nyina efi wo iti eto ensa afre etefo nyina wo we te ya che from January to December o se member because ndo ma no ma breda bi wo de be so faith hwe na obe wo se wa chine na wa wura baby a e ayarsa abro ye de ato wo free screening be sha fidie no ne yembo na bibia enye kama ema oni padua ye wa hene makoko ben ye besre sade sofo maame kan ye no ye maame bi e wo France wo di adanse o sofo maame me fra wo Emma udi no ebreme na yare ane ha me ye me honam tutumi me dimi fa me honto mattress so me tutumi me dwendwente ne ya me ya me timi ntine me mukura na me wo yare bi wo na no de me ye madwen se menya live bia me de be kwa akokire me doctor Broni no mesusu ho akire no na wo ye unu a wo de bram wo je me din ani me bibia de twa nuro de bram me ewo saa pains na na menya no so fuma mo baje di se saa hawo na man kan kire wo ne ekọ na se ma me ede hawo wo se so fuma me sa me junso gu ha junso ne bon na me junso na ni no so me wo sa me junso ni mu odu me junso ni mu odu me hu bita me junso go me ntin sa me junso no emu odu timi yama de sa ha won dem ne be kwa ma me bro ni na me na hwe na so ba je de se me yusu hunu ni wiye no me sisi no so hunu ni pade e me no ye di week na bibia ko timi yama de se me di gu ho da hia dem me hu ye me ye na kofa fi se esan e bia na me nya obi a wo ba Ghana obaji bia bleme so for mo ba je de se Johnson me Johnson mo de Johnson ni mu odu te se de ya de start plan afra me Johnson ni nyina ejan eti masro wo be chef die ni ma enya wadwe se wo ba no e bia wo liver problem na ya kan che no nti na wo ba no e hu nko aduro ne de ma ana wo kidney problem no hu aduro ne de ma da bi wonya chef die ni ma yare a wo nimu no enu nuro nyina afidie ne kire empo die 2 years time e beba afidie ne timi kire nu pa yemfa mo e bi okura na wo kura wonim se e woni paduam afidie ne kire ne ya ma wonu pa e di mesra wo se ba bibia wo se wonya diabetes ama wo so ate ama wo ni padua na ye basa diabetes timi se wo bi e timi ma wo ye ba ma kura je ba ma to wotim se wo ye wo ba ama wo shape nyina sai wa ma wo nan ye nyina ye fiamfia diabetes aye yare boni e di mesra wo se wo tie me e wo enhyira ha na wonya se kire yare wo da duro so na so die wotim se wo ne padua na sesa me sha wo bossa blafate wo mo patechnic for asye kuma sai ni makokobe ane edi edwuma ba na be fa ye nuro ni bi hwe sadi ya papa bi wo UK wase so fuma me fa mu nuro me ko doctor ka che me say edi nuro na me fa na me yigu ho kire na o se ai enuro we di esa wo mani pakro ni di bi ba papa ne se wo sra me ye me bi bu London man de nyame eye wo faith aso ye ne doso edi masra anya wadwe se de eye wo no eno ana do be ko wum da bi nyame enka bi bla faith wo mo patechnic for aso ye ya re bia ekoso wo ni paduam no enye ho atinye bla nyame be fa ye so aboa ama bibia aye kama kuma sai ni makokobe ane ye wo se wo tie mi wonya asma pa enhyewa mesrew enye ho tinje for anka se wanyini wo bia no wo bro 70 years wo ba ye wo beje asma do wo say asma ne ba ye no wo be 17 years enkoda na wono nka bo so me ko na wie ya wo huna mane ada ama bosumi na awie ye no eba na hyase first week na saba nanso wo be fa ye nuro no asma ni nyina echan ena wo so woni bibia de oya ne se baabi okọ Ewiase a so obi na be ka se ha wo se mesro konuro nketua wo se mudeni de mentime mbo wo kan yam se konuro nketua ti mesro me mama me papa ya do bi eda wo so no to na mo bla faith wo mo patechnic for asye ahima kokobe ene edi edwuma ye de numbers ni tudwa shane so say Sunday nko na ye nya adwuma
so wo tie me efri chine ko bia wo betimi aba abaye screening ni bi so ba me patcho holidays bu be adwuma dan patcho holidays ni na ye adwuma enti ba bia wo no tu anamo enye ho chingefo enkasa how we die wono madura bre ye papa bi ba wona na yire daddy for this oyiyi ye ba bia wakọ card bro 24 me say hey and I'm saying what threaten kwa wakọ ni yare we na me shine boss daddy wo ho beto aka 3 weeks and san ye the Christmas then so ho beto daddy wo be je de say 25th no mine ba ho last week Wednesday no so for mama wo ka sa me ho beto me am me de bronya na the way me read ye mo hyehye me agyan just me da me timi da na ment na wokola na me di me ka sa me say be je aduro ni bi akogu eti mesraw wo yare da wo so ache wonu mu ache me shaw bossa na watwe mu de bla faith homeopathic clinic for aseye kuma sa hene makokobe ni edi adwuma nyame be fa ye so abo ye numbers ne de tudwa this training no koso na watwe mu MTN line ye 0244 58 38 59 0244 58 38 59 Tigo ni so ye 0275 96 94 14 0275 96 94 14 Eye faith homeopathic clinic ahinema kokobe etimo ene edi edwuma ya chia ye tiefo nyinara ya mo bibiala afihia pa wo bibia wo ma ye hoda nanso wonya gidie kira enkrofo wo ho no nyame anya wo kese 2020 ewrade mewu ne pa nyame nhira ye tiefo nyinara Ewiase as of mame aso ya wo bibika wo refa twato ochia master buakwa me master master course wata no so nyame enhira oda ne da wo na ama me ho ye fe wo ya utata de wo ya ma me hu de menka nyame enya wo kese pa 2020 aye wura mu de ewrade mewu hu ne pa bebre ewo adwuma mu ho Ewiase ya confirm to me patent clinic ade akodi apop de Nsem sabre de bre na so wiase mu Nsem no ane atabri ena ye de bre mu nene mo betin Nsem pa enya agro tie The biggest family gathering in this part of the country is Lodding. It's the official New Year party with all families. The Love FM family party in the park. It's that moment mom, dad, grannies, cousins, siblings, and the entire family comes together to eat, drink, laugh, and make merry. We will fraternize, make new family friends, and tighten the bond with existing ones. The kiddie corner will have available all the playing equipment the kids love, and at the adult corner, share. You can't resist the live band fever as we dish you with non-stop great tunes from the best live band in town. The family games will be more competitive this time with loads of prizes to be won. So daddies, get ready for draft chairs, tag of love, etc. Whilst mummies prepare for the dance battle. Rate is a cool 50 Ghana cedis for a family of 5. Date is 1st January 2020 at the New Ratri Park from 9 a.m. sharp. Where it's called Say adum hene munyina we Ewiase ma ye ne amuya me no mani so dodo ye ho anhira mo papa pa yankwa na yankwa twetwe enkomo mini aba mo akwa aba ja pacho din di say me pacho e frame Vivian what din fie say me pacho 38 years sir and everybody pacho me free trade uni mai anote me pacho de here man na hwene eso kakra no possible afu we identification and correction no possible afu uni no me pacho ai ono free trade eso ko brekum so also sati we brekum trade me papa free brekum yes we stand MP omre bi atwa possible afu Pacho ni de mint pinka was. Okay, me da say. Me nu aba. Edi asem na de abedan. Me hu se na say wa ba ha nenso ye fe no nto nchen. Na how no.
mamne matiefo ene mabedwafo entifi se penise tikro enkwagina ena nyansa yemfa no nipa baako enchen ebi o na unim nyansa pipa na so ade kuma bi na afoase santi na ma edi asemba radio so se ne beya ye beto ato adwene afrefo dom de beba abedwafo dom de beba na adofo so de fa social media ho do so de om de eba ebi o a enya wo de ene bi won so beya wo de sa ne wiase tie enti tuawasem no so ba enti hawa ne odi abae yo me pacho me dase me pacho be me mama from be 3 years ni na me free ajemesu na yewo plot bi da wa na eye titifie ena na esiso enti me wo hono ma be se na otwi kwa na otwi mienu mu ena de midi na chi frame say yeso obi ye yi wo obi to foundation o plot no so na me say to waka na me say o enne sa na waka dia yanko adecha yanko ni yanko bisa me de odi me maame ade no so owo ho o yefie o ejemesu ti yanko na yanko bisa me maame no enti adecha ye ko me maame no ho ti ye koto ne baba ko e friend Michael aye me brother enti ye friend no inde ka chense say na yate say obi ye bibi wo asase ne so na me pa cho de mi beto ye na minim ne say say ye che bibi wo efia ye che mu mienu me maami gina baako ena me maami nua no so ene ni nua mo so egina baako o maami no ye mfare se empanise aburo bi awura akata aburo pa no na so on ye ba aburo no pa adentina o maami no nua nom chaade onua no mo ye sei ena maami nko efa baako ama onua no fa mienu edentina omo chaade ne sa me pa cho de meti ye ne se na maame fo no mo ye emerwa miensa na merwa miensa no me maame maame no ye baako na omoso maame no so ejina mpacho okay ti ye cha de minim se ye cha me maame na yese ono na ne maame ne ye panyi ti ono ne dikan yibi enti ye mpa ye ko ade chinye ne ye ko me maame no ho na ye koto me brother baako na ye de ne kan ho ti ebisa na me maame ne se onim ho hwe na se eye bibisa akra na wo asase ne so a ompene ema ni pakro emfa asase na se de opeso wo ye no o ma ne nye nti maame brother ne ka se wo se sa na ya ka because munhu bibia asantini ye nko gye ahome nti ampa ye ko fie nti me san wo hano papa na me nua na san de midi na chi ne san frame me se ye twe ye ho na ye se nipa ne the blocks abegu asase no so am se ne dika ka se foundation mo kwa na ye tu ampa me pacho ye ko ene yanko no kredi yanko asase no so ye ko bisa me maame no yanko ho enti ekire ansa na ye san yakopro ye ko ene ye se nipa no aye e de blocks abegu so no enti me papa ba ko wo balance na ye ko bo na mane se asem say o faru soja asem go no me pa cho nye ehunhu na ye kire mu kire na se de ye ko ya ibisa me maame na enti odi ye chi ni ye ko ye enti na ye pese ye hu ni pakro because me maame ne se onim ho hwe ba wo ha na course na e ba se de mi di na chi na aton asase no e de ama boy no onu so onim ho hwe ne se ne ye nko pani pakro a wo ye saade enti ye ko ye na omudi nsuo omotu foundation eni so finyina agu asase no so but na nipa na wo ya asase no so adwuma no oni ho enti ye sai ko fie na me maame wo fie na me bala ne bisa ne se maame na odi ene enkola ino o so odi nua ma ene yen na o se maame na enkola ya be complain se mo de asase ama wo bi mo ton asase ama wo bi na me maame se onim ho hwe na ne ba oro ne ba boy aye me brother aye friend ba afo onu mom na aton asase ne se odetwe efie ho toilet bacho nya butre nko anim wodetwe wode kofa ka abetwe fie ho toilet me pacho sa na me maame ne ma ye na oton asase mu me pacho one de ye nim de ba na ye koy na ne maguso a
yɛto foundation a Sophie ɛne nsuo wɔ barre mu esi asase no so. Okay. Nti yɛbɔ anan kɔ fie ɛkɔto me maame no. Ɛna me maame no sɛ ne ba na anka nkyerɛ no. But obi sa na asɛm a ɔka kyerɛ no sɛ ɔde bɛtwe fie hɔ toilet. Ɛna me brother soja ne bisa sɛ maame na abusua mienu deɛ anka mu nka sɛ wo frɛ ɛma ne nyinaa kora na nka sɛ bibi saa kora na wode to ɔmo anim ana sɛ toilet ayɛma wo fie hɔ a ɔmo a ɔmo te fie hɔ no mo gigi sika na mo de twe toilet no ɛna ɔse ɔno onim ho hwee na ne ba na ne kɔtɔn ɛhɔ no bi sɛ na sika no wɔ he me maame ne sika no ɛwɔ no ɔno ɔsɛ ne maame fa sika no ɛkɔma abranteɛ no na mo ka asɛm no wie a na afei no sɛ abranteɛ no sɛ mo kyɛfa no ɛna mo de bɛma abranteɛ no na mo de ama abranteɛ nti me maame ne gye penny nti so ya ne hu nipa na ɔyɛ adwuma ɛwɔ asase no so nti ɛma yɛduru hɔ no yɛka ai foundation no anwea no egu mu fe yɛsa bɛduru fie hɔ na kɔ asan ba sɛ me maame ne gyina asase no so ma nipa na eto foundation no ɛne sɛ na di asɛm ni nti yɛyɛ na sɛ so ya no yɛhu me maame no so sɛ ɔmpene ma nipa no ba na akɔyɛ na ada na sɛ ɔdaada yɛ nti yɛkɔ me wɔfa baako ho ɛne yɛkɔbɔ na mane sɛ wɔfa sei na ɛyɛ dɛn me maame ɛyɛ a ɛkɔ nti no asɛm a ɛwɔ hɔ no na wɔfa sɛ ne me maame no yɛ saa wanya adeɛ nti wo de yɛ nkɔ na ɔne me maame no bɛkasa ɛne yɛde baeɛ afei yɛwɔ fie a na me nua no asan afrɛ m sɛ me wɔfa se yɛde me maame aba nhyira nti no efie a wɔsi a wɔkyɛ ma me maame mu na ɔmo yɛ miɛnsa nti aka me maame a sese wɔwɔ hɔ yi ɔmo nyina ewu ama aka me maame na ɔwɔ hɔ no efie na wɔsi yɛ na ɔde me maame ɛkyɛ fama no ti yɛde ne nua ba na aba nhyira de a wɔgye ɛdan no nti na kyɛ sɛ deɛ ɛwɔ mu no nti mwa a yɛpɛ sɛ mode boaeɛ no sɛ asase no wode ɔmo nkyɛ na ɔmo mfa yɛn maame kyɛ fa ma yɛn sɛ me wɔfa ne sɛ ɛdan no a ɔde maame no wagye ɛdan no me maame no afiri mu de a wagye dan no nti ɔmo mfa yɛ kyɛ fa ma yɛn na sɛ yɛso yɛsi ne ɛkɔ kurom hɔ a yɛso yɛnya baabi de yɛti hwan na de asase no ɛmaa mu asase no yɛyɛ nana mo asase na ɛtete atakwa me na esi so eti asase ne abusua ni nyina dia na maame nko adia me ka cho abusua ni nyina dia na omo ye se omo ba besi edan no na omo ne ye plot bi ewo 36 plot enti omo ton ma merchant bank fo se omo di besi saa ayi no enti merchant bank fo ye tete plot no ne ko hu se me maame ya ne ba one ne ba no aton 4 plot wu na yenim ho hwe na me maame bufu ise omo de saa de ni din bia nti no saa no mo ye de a onu mu ni edan bia asi nti ma blocks omo twagu asase no so no omo che blocks no e ma me maame nya ne chefa nti na chese akoka asase no eno na ewo ho no na me maame de efiri mu mo abusu apani we me pa cho abusu apani me frɛ no ono so so efende so fukofiedu na ono so mede tu nanim se asem se na ba ti me wo ho enne anope na ono so frɛ me ka so be frɛ me wo fa no enti ono so frɛ me a ono so asem a wo kan ne se me wo fa no frɛ me wo fa no me wo fa se edan ne wansi na busua asase so ono ne chema ne nua maam de se me maam ye firi mu a oje ne dan ena me se ne wo fa ye da ase ena asase de e abusua dia me pacho ai wo fa de ndi okwan so ogina de ebia ono maame ye nche se otrem na ofiri mu a ofa na de yemfa ne sa wo firi wa fa de problem ni ho te se ni opese abua ho asase no pacho ai na sabre ni parugu so yeso adwuma me pacho ye ko mu no na sa nipa ne ye me classmate ena omode asase na ema no na omobo ne din foforo bi ntina me hu nipa kro nti akire na me ko hu nipa kro ena wo se yenka asem ni wie nti wagyae de opesa wo ye ne ka asem ni wie na sa ye che asase na baby a omo no baby omo gi sika no se omo ho na ebeba bedi ye die mu a na se wo se otwe sika ma ya na se wo se omuvu ko omo die mu a
na wa move ko omudi nti wagya de wo endorse wana tete dan na esiso mpacho endorse na tie fa se be one plot me pacho yen fa ne ora be 90 by 100 by 100 kra kese anamboa me pacho ai ena omato amubi ana omde amubi yen fa de sa ye bisa me ma me de sa na o kan se ne ba ne ton a boy no nti se o waton asema me ma me de ena ade no so nyo no nko ade me pacho de se o ton kra ka so ne mu nyina ya adwen kro na moton mpacho ai ena waton mpacho ai te se kwan bay ena opese fa so wo wasem ade ba ha no adwena odika ede ba ana adwen tia wodi asem ne ba ha pa ne sei me pacho de ntia me de asem ne ba ha pa ne sei se no yeni boafo bia na se ni kamafo bia me maame no omoye maame ensa enti mienu no me maame na every different mother but omo mienu no every maame ba ko enti ba sa no ofre ema ne nyina ena oninu ama ne nyina no mba yeso no ye mienu pe ne wo ha enti na yeni obi a woka bia man enti na de bedan wo se momoaye na asase no me maame chefa na ewo mu no omo fa me maame chefa na ema yen no mo so mfa omo de na asumdue mra se nipa no a oto asaso classmate na dika se obo se se omo ka asem ni wia na besi bia na de na ontwen manka omo nwia asem na nka na besi no ya to aso afro bia na wa kwedi kuntan bia na obre ne ho asese bia se mo asase kra na wa fa otua moka ana se so be move se ne wo ka no a sesi ha enya nwie de be de enya na poma sibira na se o wa adwen foforo bi apese enye se ne be ya me pacho sesi ha no de adwen a menya sesi ha ne se me maame no e ba asa no enka na e wo se ofre emani nyina na se ka wo ye sa de no ofre emani nyina but enam sa na omodi bia di me maame pen ni ntino na ye hu aboy se o mba fa kire di asem kro ko ka kire me wo fa ne se ye se ye ncha asase ndi dia efie ni nua be ma de si fie no enti sa de a ni nua be ma na nye edan ni free me maame na je se asase no ke ni be ba ye ho so no na se me maame no ko fa because of efie na o mo de ma je se o ma jo mu fie di asase no fa nye yi na me kire se asemu no ho okoye no maame no ono antwene tentan oso woni mu hwe enya hwe ena wasa agia tum se ne ba na aton mpacho ai enti wa hunu hu bibi if za sem bi ni dance etwa hu bi ye dance mpacho ai beti bra wa hu se ne ba na aton no na mo so mo chefa ewo mu no che na wo se mo che mpacho ai e ma no yesei mpacho se se na mienu nipa mienu na eche mpacho ai o we se nipa mienu ko cha de mienu a obi ade baako ena ade baako so mo che obi ade fa mpacho ai eti we dey say simple mpacho ai e dey say idea na mpese enyama mo mpacho we pese mo boaye na omo ncha asase no mo mfa ye maame chefa e ma no mo so mfa omo di na mfa asumdue mra abuza pani antumi anche mpacho abuza pani ne me friend no wan timi ama me asase no ho asam no kwa de wanka eno ana edan na wo se me wo fa ne se wo je abuza pani so ewo maame omo afa me pacho ni de minti minchire ya wo faru no me pacho me wo fa na me fa se wo maame ye other side different mother and we so pacho onne abusu pani nyina ye maame e pese mu se nka bomu aban no mo ye no me pacho abusu pani no ono so wo menza mi swa no mi hu ne maame ne kakra ono so ye different mother but ono na isi no abusu pani na sese ne o bon ko edu no pacho maame Musa me pacho ai ena ho abiu me pacho me maame Musa no ena me bon ko edu okay ahwefo anya tiefo so hwe o Spiritus TV ana say Nhyira 104.5 FM o Facebook me so kawakuma to yem kakra menye fidie ni mfiri ha na yentwe ho nya boafo nkrato emra sisi a yeba na ya frɛ maame Musa no ebia na enua bɛya asɛm a ɔka no entwa to so
ebia na no kura bia nim na yenkutie ne maame beka ne hwese maame no one ye betwe dawere anase ye beka no boko na yetumi asiesia ma yie atoyie efsese ya hwe yie ensi sa ne ma na eba no kwan a nsem obetumi di apa no sabio se asem eba busuamu a no fre no fre se ya ebedu ba bi na anya hiri wa hwe adachi bi no ebekọ akọfa tai abeto maame musa ne mantem na yenua ben so no onuanom na sefo nyina editai abeto enam asase kuma bi ho na asase kura so de yemfa kuma enkasem eti ye ko na ye maame musa akotwetwe enkobo yesre wa hwefo etiefo mo kan ehunti eni tumi adwuma no mo twen sisi a ena de me mo commercial no enche kra mesan ba na ya beto aso ewa ha Nhyira wo ha enenan na chiripo enum akasa fidie no aso ena uti wiase musem dwumadi kofijima anko na enemidi Nuanum ya na nan mabusuafo nyina ba be hia ni atoyense didi odo kwan so ankasa adwumadi kase atwa adofo nyina eba bi na abusuafo ni gyeprakope ka hu se sabra no so no ubesa nya nan fofoforo eye party in the park unim se live band so bakoso ho ye de nwuma edaba to form mi atwa ye na ase bia ye de gu akwan mu ama enkra na nya ni gie no sada no ebe koso ewo ho ye betuludu oware ene dam nyina be koso na ene jesam ne se bounce castle ene dance battle na ebe koso mankra no mani ba jikeke utifia ya den bomade na fa wabusia nyina abra na so memfa me de amra ne mehia ne mfa dom momu prakope eni afofoforo dwumade abaso on the 1st of January our Rotary Park westu de fofofo crow 10 Ghana cedis pe tripa ba ku bia anopa no nkro papa na dofo hia ne ahye dwumade na se so opankyerema hodo bia frame our 0542545947 we are the biggest event at the Ebro 2019 party in the park can we say 11 in share from dwumade kase at the Ebro 2019. The biggest family gathering in this part of the country is Lodding. It's the official New Year party with all families. The Love FM family party in the park. It's that moment mom, dad, grannies, cousins, siblings, and the entire family comes together to eat, drink, laugh, and make merry. We will fraternize, make new family friends, and tighten the bond with existing ones. The kiddie corner will have available all the playing equipment the kids love, and at the adult corner, share. You can't resist the live band fever as we dish you with non-stop great tunes from the best live band in town. The family games will be more competitive this time with loads of prizes to be won. So daddies, get ready for draft chairs, tag of love, etc. Whilst mummies prepare for the dance battle. Rate is a cool 50 Ghana cedis for a family of 5. Date is 1st January 2020 at the new Rotary Park from 9 a.m. sharp. Where is call 0542 545947. The Love FM New Year Family Party in the park. Family time, fun time. Shani Love FM Edinburgh party in the park. Where a Jumadia Eka do phone na abom prakope. Yama menom ni yenuanom ya nanan mabusuafo nyina ba be hia. Ni atuense didi odo kwan so ankasa. Jumadia kase atwa do phone na eba bi. Na abusuafo ni gye prakope. Ka hu se sabra no so no ubesa nya nan fofoforo. Eye party in the park. Unim se live band so bakoso ho ye de nwuma edaba to form mi atwa ye na ase. Bia ye de gu akwan mu ama enkra na nya ni gie no. Sada no ebe koso ewo ho. Ye betuludu oware ene dami na be koso na ene jesam ne se bounce castle ene dance battle na ebe koso mankra no mani ba jikeke utifia ya den bomade na fa wabusia nyina ebra na so memfa me de amra ne mehia ne mfa dom momu prakope eni afofoforo dwumade abaso on the 1st of January our Rotary Park westu de fofofo crow 10 Ghana cedis pe tripa ba ku bia anopa no nkro papa na dofo hia ne ahye dwumade na se so opankyerema hodo bia frame our 0542545947 we are the biggest event at the Ebro 2019 party in the park. Can we say 11 in share from Jumadi Kessia de Ebro 2019? So do ya hu enhyira mo papa. Yankwa na yankotwetwe enkomo. Mini aba ya mo akwa. Yeah, ja. Pacho din di say. Pacho e frame Vivian. What in fie say?
Me pacho 38 years. Sir. And everybody. Pacho me free trade. Uni my what ye? Me pacho de here. Man and eso kakran. We identification and correction. Kwasibu afu. Uni no. Me pacho ai. Ono free trade. As one ko. So. Also sati uye brekum trade. Me papa free brekum. Yes, we study MP homre bi atwa mu Kwasibu afu. Pacho ni de mint pinka was. Okay, me that's it. Me nu aba. Dia asem na de abedan. Me hu se na say wa ba ha na so ye fe no to na how no. Ma me matiefo ene mabetwafo entifi se penisi ti kro enkwagina afo do om de beba na adofo om so de fa social media ho do so do om de eba ebi wo ho a enya wo de be me ma me from be 3 years ni na me free ajamesu na ye wo plot bi da wa na eye titifie na esiso enti me wo hono ma be se na otwi kwa na otwi mienu mu na de midi na chi frame me say yes obi ye yi wo obi to foundation or plot no so na me say to waka na me say o enne sa na waka de a yanko ade cha yanko ni yanko bisa me de odi me maame ade no so owo ho o yefie o ejemeso ti yanko na yanko bisa me maame no enti ade chi ye ko me maame no ho ti ye koto ne baba ko e friend Michael I am a brother enti ye friend no inde ka chance say na yate say obi ye bibi wo asase ne so na me pa cho de mi beto ye na minim ne say say ye che bibi wo efia ye che mu mienu me maame gina baako na me maame nua no so ene ni nua mo so egina baako o maame no ye mfare se empanise aburo bi awura akata aburo pa no na so o ne ben aburo no pa adentina o maame no nua nom chaade onua no mo yesei na maame nko a fa baako ama onua no fa mienu edentina o mo chaade ne sa me pa cho de meti ye ne se na maame fo no mo ye emerwa miensa na merwa miensa no me maame maame no ye baako na omoso maame no so ejina mpacho okay ti echa de minim se echa me maame na yese ono na ne maame ne ye panyi so ono ne dikan yibi enti ye mpa ye ko ade chinye ne ye ko me maame no ho na ye koto me brother baako na ye de ne kan ho ti ebisa na me maame ne se onim ho hwe na se eye bibisa akra na wo asase ne so a ompene ema ni pakro emfa asase na se de opeso wo ye no o ma ne nye nti maame brother ne ka se wo se sa na ya ka because munhu bibia asante ni yenko gi ahome nti ampa ye ko fie nti me sa wo hanu papa na me nua na san de bidi na chi ne san frame me say ye twe ye ho na ye see nipa ne the blocks abegu asase no so am say ne dika ka se foundation mokwa ne yetu ampa me pa cho ye ko ne yanko no kreni yanko asase no so ye ko bisa me maame no yanko ho enti ekire ansa na ye san yakopro ye ko na ye see nipa no aye e de blocks abegu so no enti me papa ba ko wo balance na ko bo na mane se asem say o ba so asem go no me pa cho nye ehunhu na ye kire mu kire na se de ye ko ya ibisa me maame na enti odi ye chi ni ye ko ye enti na ye pese ye hu ni pakro because me maame ne se onim ho hwe ba wo ha na course na e ba se de mimi di na chi na aton asase no e de ama boy no onu so onim ho hwe ne se ne ye nko pe ni pakro a oye saade enti ye ko ye na omudi nsuo omatu foundation eni so finyina agu asase ne so but na nipa na oye asase ne so adwuma no oni ho enti ye sai ko fie na me maame wo fie na me bala ne bi sa ne se maame na odi ene enkwala yin so odi nuama ene yen na se maame na enkwala ya be complain say mo de asase ama wo bi mo ton asase ama wo bi na me maame se onim ho hwe
na ne ba ɔno ne ba boy ayɛ me brother ayɛ friend ba afo ɔno mom na aton asase ne sɛ ɔde twe efie hɔ toilet bacho nyabutre nkoanim wɔde twe wɔde kɔfa ka abɛtwe fie hɔ toilet me pacho saa na me maame no ma ayɛ ɛna ɔton asase mu a me pacho ɔno de yenim de ba na yɛkɔɛ na nneɛma guso a yɛto foundation a Sophie ɛne nsuo wɔ barre mu esi asase no so okay nti yɛbɔ anan kofi ɛkɔto me maame no ɛna me maame no sɛ ne ba na anka nkyerɛ no but obi sa na asɛm a ɔka kyerɛ no no sɛ wɔde bɛtwe fie hɔ toilet ɛna me brother soja ne bi sa sɛ maame na abusua mienu de anka mu nka sɛ wofrɛ ɛma ne nyinaa kora na nka sɛ bibi sa kora na wode to ɔmo anim ana sɛ toilet ayɛma wo fie hɔ a ɔmo a ɔmo ti fie hɔ no mo gigi sika na mo de twe toilet no ɛna ɔse ɔno onim ho hwee na ne ba na ne kɔtɔn ɛhɔ no bi sɛ na sika no wɔ he me maame ne sika no ɛwɔ no hɔ no sɛ ne maame fa sika no ɛkɔma abranteɛ no na mo ka asɛm no wie a na afei no sɛ abranteɛ no sɛ mo kyɛfa no ɛna mo de bɛma abranteɛ no na mo de ama abranteɛ nti me maame ne gye penny nti so ya ne hu nipa na ɔyɛ adwuma ɛwɔ asase no so nti ɛma yɛduru hɔ no yɛka ai foundation no anwea no egu mu fe yɛsa beduru fie hɔ na kɔ asan ba sɛ me maame ne gyina asase no so ma nipa na etu foundation no ɛne sɛ na di asɛm ni nti yɛyɛ ya na sɛ so ya no yɛhu me maame no so sɛ ɔmpene ma nipa na akɔya na ada na sɛ ɔdaada yɛ nti yɛkɔ me wɔ fa ba Fia ena ejama nso ewa ha producer Nana Kofia J ono ana ebo ichidom ene adonten sada ena DJ Don Rich ono ede efa wiem na ode anante nkrofo cross na omso ahwe o TV so Spiritus TV ene Nhyira 104.5 FM eno ewo Facebook ene YouTube Nhyira TV na fei onso atu ahwe ye kona ye ne ye maame Musa akotwetwe enkobo maame ye mo akwa ba Nhyira FM so. Hello, mommy. Aja. Ebato yemu akwa baba Nhyira FM so. Meje muso. Yes, I'm more free share panso. Afin kometi eni o. Mommy na ho ye. Pacho nyame adum. Eye. Yo sa unim Vivian. E pacho. Odi eno no. Oye me ba. Yo, mama me pacho Nhyira FM ha ohu sabe ye do bi ba ha ye mfa ne mai se yegu obi animu ase na ne yetense ebi ho asem no chi nipa no so na ohu ba bia omfamfa na ode abedan na yaboa no na ne ensem a Vivian de abedan se asase bia eye munyina mu asase na omo ani ba omo so no na obi tofa pem a ofa asase no na em se hu nsem kae no akoy bibio ho se no sika no no de ono aka ne de ya hwe ma ebra udia ba mu no nso ye ma wo entra ho obra ye ma wo nka bi wo kire mu ase ne yesiko no asase no eye oba akoton asase no a enni kwa se nkoton ni nyina firi se eye mu nyina modia enti no de abedan na wo ensem yi etesen me pacho sa Vivian by was say asambe na me kanche obobusa na asambe na me kanche waso ka chense unim ho hwe eda na wo mbebusa no e de na me simi nim ho hwe na me nim ho hwe nso ampa na me nim ho hwe enti na de tie no e na me kobusa me ba no a me kan se wo musa no ma me anu wo si woni ho no me kobusa ne se wana atane ai ade asase ya mu odie e na me ba ne se wo no a na wo ade na ode asase mu obi na won kan kire me me pede tani wo fie wo mo mama ne wo se me mo amane na mbo amane a wo be kan se wo ai me ma wo enkoye e na me se na ade ka bo mama ne na kwa bo a obo mama ne no me ma ne kwan e ma wodi bikosi so na ade ka bo mama ne wo se me mo amane si se Sereti wo kan say ye enye ne
wo kan so obi antia 1 million yen say you tell it no obi antia nipa ba akopɛ ne tia ne de enti saa na tia de a me kan kyerɛ wo abɛka sɛ teleti yen so ayɛ ma enti ne sika bi anso ne wonti ne me de ha obi na ye de yi toilet no me ba cho de mame me ba cho kafra no so de na ha obi wa asase no wa twa kakra e de ha obi a na oni akro no o de manmfie sai asase mame ye de hai sa na du se ye si ada na ayaje enti ne de na se wa anya ade enti me fa no me ma ye frɛ mo e ma me bo mama ne se se ba afo me frɛ mo se ba afo na wa anka nkyerɛ me na me ka kyerɛ mo sa eja me ka kyerɛ mo abrewa me si me baby afei ade echi me kwato ma baba ya me wa ha titia ya me hwɛ me mami enu ni asojafo mi enu ka ho asojafo no mi enu ya ka ho ba ye mama che me jiso ena mse Vivian se ja do pa ko nyama wo mo ntraso Vivian ena wo mo se ya ntraso na mse wo mo ntraso dia me mama kwa aba ba cho me memu nsuo wo mo se da bi ena mbusa wo mama ne ena obi bobo na ma ne kire me so ja ni no mpo na bo amane nu ma me wodi ani wo na me se me ma ne wo mu wo ma ne wo mu na me se han wo se wo ma ne wo mu me se han me nia eni na ne ma ne wo mu me nia kuma na ne ma ne wo mu enti me ma ne wo mu me kansa wo ma ne wo mu na de ntina wo ba no ekwaye na wan kan kire wo mu na so ana won bebusa me ni mo ho hwe na me nten so kura so bi ma me pa che o mentwa no na woni bibi ba bia aduro no ho Ewiase so na mo a uduku a ebowo ana watare enye timi esom na atwe ho aka ho abo bi ye friend premre okira wio oni awio ena ne na mo pepa so ne abotokura ena abotokura so pa awio eduma na abotokura akodi awio na premre akomena abotokura na awio abane yem wadi ye ne nyina eye wo ba ena akotwe ena dia besa wo etima me ye twa asem ne tia wo dia mesrew wo dia man kama asem ne ntrew dia fie ne nyina mate na mafra me menti akọ anya de a metimi aba ho enti mo de le tam chopi mo pa mo mra na me de asom no kura ba sa na me de asom na kọto rom ham panimfo anim efiada na wotwe na ni fiada ya afre mu nse ya de asom mo mra me yan kasem no na saase no ya be cha ye nche me fra eye wo so kwa dibo usra kwa ku ya bo na wo so kwa dibo bizi ansomra wase kwa kuya bwani wadi ame manam na wo mana soja fo na ade ba ye no so mo brai ye me hwe ne ncha saase no me kan awo mama eni pa mbe fle ye nyina ba ko mu hampani fo ambe ko tu ye ni mu nyina na chire mi sa ko ka se wo mu se ebo be wa na ko ka se wo mu se wo mu se ya ma enti me fre mo da bi a wo mu be ba no na be transam no so ne ya hwe ne yesie na necha ne yecha ya che ni preko na so mbia na asem ko enti wowura mo fra mi a me hwande me ka so metimi aba na me boa isamo be ba de a mo mra na me mfra ko mo hampanimfo no so a me de kwatu wo manimu no ne ya hasam ne enka yo mame asem ni kanyina ne sa akoda osu bebreba no fo ntra me pa chaw why wadwen se asase no mo bechem na mo de ewurai omo fa mo anaso omo fa nim omo de omu ana yanka so omo fa nim ada so gross no aye twagu so no me ba no wa se sakura wa kan hwe me de me tie yan se woni me na ba akoko eno nze ya se we best friend se wa ma asumo ko akuya bu ani asumo si na ekon na den ena ha me ba mbebu sa ya wasana na wakofa ka ya ba washe bros na me se na bros na washe de akwan ena me se na den wase ya ma mi de wo mti ya chana then bros wo be cha catch me ena no washe bros na fa ena wode ko minim de wode ko ye enti ni cha ne de
da ho se said ye beche nti na mane da ho no my musa wa mane ne amane pa me da wase pa so ne ma twe komo ma me eti ye ne akasa ye bedi omachi na ye no maba na ya becha asase no yo ye da se na ma me obaru o catch us as no de koje sei first no kura de so wani mo say de se no kura what de 6 million asase no fine yes abante wo kwa kuya bua no kwanse na no ba esiri ho ana nipa no so ton 6 million ana mi say that 6 million the other ana am the man say what is 7 million enti mo de mi siansa mo beba na da kron so mo beba na mo kan share na mi mo kuro mo hampene fo no so amane ma me mpacho yate na nsan de ebedi bronya atafre bronya awe bronya kakra ti bronya ni twabo ebeba wai yo ya da sipi da mo beba no mo ma so nti say da sei ene beba na mi nso metimi ene mpene fo no so ma boya ma ne am yetimi atense de mo beba ma me mpacho mate ya da si nso me da mase ma me musa ena yere no ekotwetwe nkomo no na ye ma mese yedi ka atwe nkomo no o se ne bare de asase ko han nipa no ko wiase o so aton 7 million asem we mienu mrohin eno ye no kwal ye twa ho ba jama so a Mr. Akwasibu afonso a na ya jo adwenkyere